Yaa, ɛtɔ da na yɛwura tu kwan a yɛ a na yɛadwene yɛ sɛ ebi a ɔno ara na watu kwan. Ane. Ɔno ara na akɔ baabi e. Sɛ na yɛn yɛ nti na ɔkɔ. Wow. Nansi yɛ sɛ ɔkɔdi adaa yi wɔ London wie yɛ yi. Sɛ na ɔkɔpa Ghana ho kyɛw. Hey! Ae, ɛnte sa nka di ayɛ yɛn. Na president wɔ hɔ ɔyɛ dɛn? Yɛ hia. Na nado wɔ hɔ ɔyɛ dɛn? Sɛ ɔkɔpa yɛn yɛ tiri so akyɛw. Sɛ nipa baako pɛ na edi ɔman no so, ba Ghana yɛboro 30 million. Nti yɛntumi nhwɛ baakofoɔ ho ɛmfa ɛho ntansa mmɛsoa ɔman mu ne nnipa a ɛwɔ mu nyinaa. Abusua, Afia Pokuaa ne Mona Gucci wɔ biribi gyigyiw show so a ɛyɛ a na ɛba so wɔ Onua TV so na nsɛm a ɛkɔ so wɔ media no so na wɔbɛtena ase asi no ko so ɛbaaba nsɛm mu. Ɛno mu na Afia Pokuaa kɔ kasaeɛ maa n'ano kɔ traeɛ kɔ paeɛ kɔ kasa tia Otumfoɔ kyerɛɛ sɛ Otumfoɔ rebɔ ne ho safohene wɔ Ghana ha sɛ ɔyɛ hempɔn nanso Komfo Anokye Teaching Hospital ɛbaa sɛ ɔresiesie no Ɔno nko antumi amfa ne bɔtɔ mu sika ansiesie ma ɛnam so ma Otumfoɔ baa abɔnten na ɔbisaa sika. Ɛkame ayɛ sɛ na ɔrekyerɛ sɛ Otumfoɔ resrɛsrɛ sika no sa na ɔde akɔ akɔsie ɔde akɔ akɔsiesie Komfo Anokye Teaching Hospital a ɛwɔ Asanteman mu. Wei ne nsɛm bebree a ɔkaeɛ a Ghana media yi so de aba abɛyɛ dagya Asantefoɔ no atwe wɔn ano wɔ Afia Kokoa so yie paa ma ɔno ankasa hu sɛ nokwasɛm no sɛ asɛm a ɔkaeɛ no wɔanka no yie. Wɔkɔ amanhyia de dwanetoa kɔ kɔmaa ahemfo no, nanso ne nyinaa mu no, ahemfo no ansom ma wɔsan kaa sɛ wɔmfa wɔn dwantoa anaasɛ wɔn kyɛwpɔ a wɔde baeɛ no, wɔnsan mfa nkɔ firi sɛ Asante ne wɔn nni hwee yɛ. Na nsɛm yi nyinaa rekɔ so no na video bi fi Captain Smart hɔ aba abɔnten a mede saa video no ba abɛsom no a Captain Smart rekyerɛ Otumfoɔ ne mu duro a ɔyɛ ne hia a ohia de ma ɔman Ghana ne nea nti a Osiesie Komfo Anokye Teaching Hospital a wɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ Asanteman nko ara na Otumfoɔ siesie hospital no a na wɔresiesie de ama na mmom wɔsiesie a na ɔresiesie de ama Ghana man nyinaa a ɛno nti ɛho hia sɛ Ghanafoɔ bɔ Otumfoɔ akyi dɔm na yɛtaa n'akyi ma n'anisoadehu ne ne nnepa a ɛwɔ ne mu no ɔtumi yɛ ma ɛtumi kɔkɔsi aseɛ. Aha yɛ Too Much Gh. Sɛ wo nsubscribe yɛ a subscribe ma channel wei na ɛmi adom ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a upload bi a ɛbɛba biara wo nsa ɛbɛtumi aka. Abusua ma yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ sɛdeɛ Captain Smart ɛda Otumfoɔ adi ɛne ne nnwuma pa a ɔreyɛ de boa Ghana ne Asante no. Anɔpa yi no, mepɛ sɛ meda Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ no Otumfoɔ Seitu aba bio, Otumfoɔ one ase. Sɛ na baabi a yɛdu yi sɛ nyɛ ɔno ana adaworoma a, yɛ anka sɛ nka yɛakɔhyɛ fam amem. Ewo. Yeah. Ewo. Wadaroma, Ira, yɛda ase. Ɔman yi da ase. Yɛda ase papaapa. Sɛ na ɛnyɛ mfomsoɔ sɛ wɔn a ɛtwerɛ Ghana Chieftaincy Act no twerɛ sɛ the Asantehene, Otumfoɔ and the other paramount chiefs. Sɛ ɛnyɛ mfomsoɔ. Yaa, ɛtɔ da na yɛwura tu kwan a yɛ a na yɛadwene yɛ sɛ ebi a ɔno ara na watu kwan. Ane. Ɔno ara na akɔ baabi e. Sɛ na yɛn yɛ nti na ɔkɔ. Wow. Nansi yɛ sɛ ɔkɔdi adaa yi wɔ London wie yɛ yi. Sɛ na ɔkɔpa Ghana ho kyɛw. Hey! Ae, ɛnte sa nka di ayɛ yɛn. Na president wɔ hɔ ɔyɛ dɛn? Yɛ hia. Na nado wɔ hɔ ɔyɛ dɛn? Sɛ ɔkɔpa yɛn yɛ tiri so akyɛw. Sɛ nipa baako pɛ na edi ɔman no so, ba Ghana yɛboro 30 million. Nti yɛntumi nhwɛ baakofoɔ ho ɛmfa ɛho ntansa mmɛsoa ɔman mu ne nnipa a ɛwɔ mu nyinaa. Otumfoɔ, Nyame nhyira wo. Deɛ daseburu, dasenyama, deɛ kumi kura mpo ne saa ahenni mu nkabom no a wahyɛ aseɛ adua saa dua no. Wobɛsen kɔ Anwono. Sure. Na wobɛsen kɔ Cape Coast. Woatwam ɛkɔ Kyebi. Wotwa mu ɛbaa ɛyɛ Nkran. Woatwam ɛkɔ Cape Coast. Menim sɛ next year nso wobɛkɔ yɛ man tifi hɔ. Yeah. Nyame a ɔde ɔbɛdua yɛn nso wɔ ɔman mu ha no, ɔma wo mfifiri nyɛ fɛ dodo. Ayɛ na me na meka. Hwɛ nneɛma ahodoɔ a. Efi ɛyɛ 2014 bɛsi nnɛ dɛn a obiara nyɛ hwee, obiara nti ntasuo nto nsuom na adwene afa. Ɛdeɛ ɛyɛ ma akɔnɔ paa ne sɛ wonam tɛntɛnoa nam akyire ɛka kua sɛ egya no bɛsɔ den ama yɛpɛ biribi mpo wɔ baabi a ɔman nyɛ tumi anya. J.A. Kufuor mmerɛ so wona adi n'anim kɔɔ World Bank nka sika no ama. Professor Mills mmerɛ so wona adi n'anim. Mahama mmerɛ so wona adi n'anim. Aban wei kura deɛ wabrɛ ne ho kura kyɛ aban biara. Nso Kwesi the same. Deɛ ayɛ ara na ayɛ. Nanso yɛwura ɛmo aba mu mmu. Me deɛ ayɛ a na mefrɛ wo Ghana hene. Saa na me de frɛ wo. Ebi obi mpɛ, but obi nso nyɛ saa bi a anka ɔpɛ. Na deɛ mɛka ne sɛ sɛ obi kyiw a onua dɔw. Ɛno deɛ sɛ obi kyiw a onua yɛn me Auntie bi yɛbɔ kyɛ Mr. Nuama Auntie Ama Mr. Ma yɛn mpanimfoɔ no yɛn yɛ dɔw. Efisɛ Komfo Anokye Teaching Hospital esi hɔ yi yɛwura sanka nyɛ wo adaworo maa anka efi mmerɛ a Kwame Nkrumah hwɛ ɛyɛ ma yɛsii ɛyɛ Komfo Anokye Teaching Hospital kɔfa contractor yɛfrɛ no G ɛbaa yɛ nti yɛde G ato Komfo Anokye soɔ no ka over 70 years ni obi ansiesie hospital no da. Hwɛ wada ama enya ado eduru baabi mpo nneɛma a wakra waa na ɔto nkra ɛde waa wo sika sɔɔso sɛ Ghanafoɔ mmɛboa yi yɛnyɛ Komfo Anokye. Wadaro ma eburu wadaro ma enya ado ɛnyɛ wo a sɛbi eburu sɛbi enya ado ka Kwabena Minta ka no nka wawu. Kɔda Komfo Anokye no hu sɛ ebo ye sɛ na agorɔ no yɛnka ndi w'akyi a sɛ agorɔ no ɛdɛ sɛ agorɔ no ɛdɛ yɛka di w'akyi a na bɛhunu sɛ agorɔ no sɛ na ɛnyɛ dɛ. Yɛwura ne ho deɛ ɔte aseɛ te aseɛ obi nyɛ sɛɛ bi a ankɔpɛ wei no ɛyɛ nufu ngɛn wadama mengyae ɔman yi mu nto hɔ. Hwɛ ɔman bi a ɛwɔ asase so biara no yɛwɔ nsa ekura mu. Menka Nyankopɔn asɛm o, srɛ mo, nanso yɛwɔ tumfoɔ Nyame kɛse wɔ hɔ. Ɔman biara wɔ mpanimfoɔ nsa a ekura mu. Ngyae ɔman yi mu ya ɛnora nkrataa bi a mekaeɛ ɛne mpanin nkɔmmɔ bi a yɛdi kyerɛɛ me no ɛma mehu sɛ da biara da a yɛbɛnya akwanya biom a yɛbɛkɔ na nnora yɛ akwasidae yɛbɛnya nnora na nyɛ sɛ yɛ na yɛ yɛ yɛkɔfa a afahyɛ ɛwɔ ɔman mu nti na mehyia a Dasebrɛ Kwabu Ewusi. Oh, okay. Na ɔfrɛ me na ɔsɛ hɛ bra. Ɛm sɛ nana wadaroma Dasebrɛ wadaroma ɔsɛ dwumadie yi ase menkyɛ mekɔ Kumase. Ɛm sɛ amenim sɛ ɛyɛ akwasidae. Ɔsɛ ane me wura tie twi ɔkaeɛ. Dasebrɛ Kwabu Ewusi ɔnyɛ ɔhene ketewa wɔ Ghana ha. Ɔyɛ abeadze dɔmenase mahene. Ɔsɛ me wura ɔyɛ me nua afrɛ me sɛ memmɛboa no no ndi adɛn. Yɛda ase. Ɔhene yɛda ase. Hwɛ ntasuo a emu mpiiɛ ɛto pe ɛfa bamba ho a ɛnyɛ akraman na ɛtafere gye gyata. Ntasuo a emu mpiiɛ ɔto pe ɛfa bamba ho a ɛnyɛ akraman na ɛfa o agye gyata. Na sɛ ɔko ben ɔko ben a nkotonkoto ne fɛmfɛm wɔnhuri mpoano wɔdwane agye deɛ ne mu odu na ɛtumi kyere bonsu wɔ no pea. Aboa bi ani asase so ɔso kyɛn bonsu. Bonsu so kyɛn ɔsono. Esiane sɛ nnipa nte po mu na nnipa te asase so nti, yɛsɛ ɔsono akyiri aboa bi ani hɔ. Wo deɛ kɔ po mu na kɔhwɛ mmoa ɛwɔ hɔ. Ɛhɔ na bɛhu sɛ sɛ na ɔsono akyiri mmoa koraa wɔ hɔ ɔso kyɛn ɔsono na wɔn ho ohu kyɛn ɔsono. Ɔsono koraa deɛ sɛ ɔde ne hwene na ɛbu dua. Obi yɛ p na dua bu. Captain Smart, the king of morning shows. Yɛwura, yɛda ase. Yae, Nyame na ayɛ yɛn adom na Otumfoɔ wɔ hɔ. Mese mehwɛ nkrataa no anim dinn na mebisa me ho sɛ, Sɛbi aburu, sɛbi anyaado. Anidie kwan so ne obuu kwan so. Wɔ Ghana yɛn nhyehyɛe mu ne yɛn amanneɛ ne yɛn amammerɛ mu no, sɛ Onyankopɔn amfa Otumfoɔ ammɛka Ghana ho a, nti nka yɛbɛfa he? Nti sɛ da biara meka kyerɛ wo sɛ ɛntan obi, ɛfiri sɛ Obi wɔ hɔ a wotan no a, woretan wo daakye. Ɛyɛ fact. Hwɛ, yɛwɔ nnipa no bi wɔ asase so a, Nyame hyɛɛ da de wɔn baeɛ. Captain Smart. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛyɛ yie a, wo, wo ho bɛtɔ wo, me, me ho bɛtɔ yɛn. Sɛdeɛ korɔ ntɔ. Sɛ kɔntɛkorɔ sɛn ɔyaane kɔn mu na ɔya ntwene na mfutufra ante aseɛ a, ɛnkyerɛ sɛ ayaanfoɔ mma no nte aseɛ. Menkyerɛ mu. Kɔntɛkorɔ hɔ yi, ɛsɛn ayaanfoɔ kɔn mu na wɔnya ntwene na mfutufra ante aseɛ a, ɛnkyerɛ sɛ ayanfoɔ mma no, yɛn nso yɛnte aseɛ, yɛte aseɛ. Menkyerɛ mu. It's a daybreak. Deɛ nti a menkyerɛ mu sɛ tattoo ni me ho. Menya roll glass ɛna madorɔdorɔ me ho. He is unique. He is the best. Captain Smart. Me meyɛ expensive Maybach. Mercedes Benz. Tie me biom. Captain Smart. Nti abusua video yi na Captain Smart de abɔ Otumfoɔ aba so na ebinom nso reka sɛ ampa Captain mo ne kasa waka no yie nanso dodoɔ no nso rekyerɛ sɛ ɛberɛ aso sɛ wɔn a ɛyɛ a na ɛbɛtena TV so ɛkasa mpaninfoɔ bi te sɛ Captain Smart no wɔn nhwɛ wɔn kasa mu yie efisɛ atɛnnie ne kasantwie ne sɛdeɛ ɛyɛ a na wɔbɔ mpaninfoɔ bi din di wɔn atɛm a wɔn mfira ne ntoma nto sɛbene ɛno na ɛnam so ma mmabunu no a yɛhwɛ wɔn so sua wɔn no, wɔn nso afa camera asi wɔn anim a wɔtumi bɔ panin biara din na wɔdi no atɛm a ɛnsɛ mfata. Anka Ghana deɛ, anka yɛnnim saa adeɛ wei wɔ yɛn mmabunu nanso ɛnnɛ ɛsiane sɛ social media aba na mpanimfoɔ no bi a yɛde yɛn ani ato wɔn so redi atɛm nti, ama youth no nso asua atɛnni a wɔdi ahemfo, mpanimfoɔ ne mpo president atɛm no, ne nyinaa firi deɛ ɛfiri. Nti sɛ captain ahu no sei na sɛ ɔrebɔ otumfoɔ aba so deɛ, ɛyɛ a na wɔnkasa nso mma ne kasa no ho nte, na afei ɔmfa afotuo nso mma mmabunu no a ɛyɛ a na wɔkasa tia mpanimfoɔ no nso sɛ wɔn nso momma wɔn kasa no ho nte. Weinom yɛ amanfoɔ adwenkyerɛ a wɔrekyerɛ wɔ video yi ho. Ma yɛnhu wo nso wo deɛ wɔ comment no ase. Wawie no saa na wamia subscribe button no so na wode bell no aka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a upload bi a ɛba bi a wo nsa bɛtumi aka. Wokɔ Facebook nso a ɛyɛ Too Much Rich, ɛhɔ nso yɛ a na wa like na wa share.